Ye, I read Semini. Oh, we are some other country or Bama to Antman Cran area. Oh, we are some other country or Bama to Now, Miss, we are some other country and Petrio and to me crafty. Oh, we are some other country. Only Petia went to Yankafia. Both a Bama be to Quania. Oh, cry. So we are country by idiot. One crab. Both or Basubaco baby. Oh, cry. So we're two noon to one crab. I'm so well some other country or battle continent crafty. Oh, we are some other country. Oh, Petia went to Yankranning. I'm so well some other country Petro and Mancra will be. Oh, we are some other country. Only Petia went to Yankropia. Ashafo amaje bre na mo hwe adwumre aha na aso TV ya bepie Naama na nyamencha de se CEO aye asewa aha ana ofre na adwumre tuntum ane kokoya na anya bibia se aye nana Afia Pokua Naama Hemaa nana adan benkum so ene na busua ane kroman aye nhyehyeye ye jana na achi kwai na sede nhyehyeye no ekosi yawada e be jana na ekwai no ena gusu a woni gusu a wo hwe ewo ha nti de ye kan se nana kwakura nana nyamfihye aduesia enso na abusua aye asene royal abusua omosu di kroi so ye Naama kroi ana sabre omo pena na kwabra se be kan se ye nana Doteyie na abrapamo no abusua ye hyehyeye na do bedi nana de onso abetemu ama ye nana Afia Pokua na ye na bibibia so atime akonanim eti ha ye Naama eti wo hwe na nyamencha de se the CEO asrewa TV na kasa ha na ofre enene oboa se de amamre ene amane etie no ye beda na de ama so hu se de obrempon bi wu a ye ne hyehyeye ne na ye ye be ko se ye ne mpanifo ahodo aka abatwetwe nkomo na oso hu Naama na bakosem ene sei de nya Naama ye di bobrebe ene ewo wasantemam ha na ni nyina nso yetimi ade adidwuma medi ni chiame amo adontoncho menimu ne bedi dwuma yi na nansa ye bedi ni ha bra ye ja nana Afia Pokua Naama Hemaa ekwai ye be ko na ya toa ye nkomo twetwe aka no eso afefo a mo ne gusu a mo hwe wa Afia TV se de di kai amamonya ntie se ya be pie ewo asante Naama aye mampon abato mpesua no sukura ya fere Naama na ni nyina ne se uhu tuntum ne kokko se ya na aye bibi na asie sabe aye na Afia Pokua Naama Hemaa ana sabe watu na nanu monse do a
wohwɛ mpanimfoɔ ne amamne ne amane ɛkɔ so a weyɛ nhyehyɛeɛ a yɛyɛ na yɛde agya nana ɛkwae sabre efi ne ekosi yawada yɛde nana no bɛkɔ fikesie mu na yakɔgya wɔn ama wɔn a wɔde brɛ na wohwɛ mpanimfoɔ a wɔn wɔ me nsɛm hɔ a ana me nkyɛn ha ya de wɔ kofi ase atonoso aseniɛ kofi ase aseniɛ royal abusapani nana kɔdwo atakora dodo na friends de say yɛse ɛna ɔbapani establiwa nso yɛ aseniɛ royal bapani a okofi ase Naama ɛne kofi ase denti na nana mo ɛbɛkɔ na yɛ nyina nso yɛ hu denti a nana no mo nana kra a ɔno so yɛ asɛm aseniɛ bapani abusua no bapani nso wɔ ha yɛ nyina ɛbɛkɔ ne hu denti a nananom nso ɛwɔ ha yana Afia Pokua ayɛ ne sie mu ne na yie ne ne bibia nhyehyɛ no de nti ɔmo aba dom Naama aseniɛ abusua sabrade ato ɔmo ne nana wapam te sɛ onyame adom me ho yɛ ase wɔ TV adɔfoɔ ne ahwɛfoɔ hwɛ yɛn Naama ne kofi ase ɔba pani na afiri mu wo yɛ aseniɛ wo yɛ abusua pani kofi ase gye na do ba ha mehima wɔwɔ Naama a yɛfrɛ no Afia Pokua ɛsɛsɛ wato anananom wɔ nseɛ do eti nnɛ ɛne yɛde no to mpa mu ɛno nti na mewɔ ha anwummerɛ nana obi bɛka sɛ twɛ kan bɛn na wɔ kofi ase aseniɛ royal ɛne Naama royal no aseniɛ royal no ntɛm a ɛtɔ abusua pani wɔ ha yɛn nyinaa yɛyɛ baako pɛ asenefoɔ ɛno nti ɛka wo nantina na aka wo so sɛsɛ yɛ wɔhema awua ne deɛ n'etu asɛm ne abusuapani meba na mbɛgyina hɔ na mbɛgye adesiadeɛ na wɔtena yɛgyina hɔ ne yɛyɛ yie wɔbɛda mpam ɛnɛ anwummerɛ yi wɔtena wɔda mpam yɛwada wɔda mpam sɛnsɛ yɛyɛ ayie no wie yɛwada anwummerɛ ɛna yɛbɛpɛ no koraberɛ na nti yɛwɔ ha no ɛno no nti yɛwɔ ha kɔpem efiada ɛnsa na yɛbɛkɔ a yɛakɔ nana kɔdwo atakora kofi ase aseniɛ royal abusua pani wɔn a kofi ase kuro no yɛ wɔn dia abusua pani a ɔno so ɛna ɛno no ɛtwetwe nkɔmɔ yɛn kɔ ɔba pani nana briwa ɔno so yɛ aseniɛ royal ba pani nana wapam te sɛ asere wa TV ahwɛfoɔ ɛhwɛ yɛ nana Afia Pokua ɛna de aba ha ɛde na woka kyerɛ ahwɛfoɔ a wɔn hwɛ yɛ ahwɛfoɔ a wɔhwɛ yɛ ahwɛfoɔ a wɔhwɛ yɛ Nana Pokua yɛde ne nyinaa asenefo yɛ nyinaa yɛ baako asɛm to yɛ wɔ kofi ase a otumi bedi yɛ nkyɛn bɛɛ na awɔtwe ayɛ ne nyinaa nkɔ ne pɔmpɔn so no ansa na wɔfiri ha kɔ yɛn so aba saa de a yɛso yɛntumi yɛ ɔma yɛ apɛ mu yɛ nyinaa yɛ nipa baako a yɛ nyinaa yɛ asenefoɔ ɛnɛ ne yɛde ne ba yawada na yɛde bɛkɔ akura nti yɛ nyinaa bɛbɔ yɛ chidom ne yɛ nyinaa yakura de si Pokua fɛfɛɛfɛ anwummerɛ yɛgye adesiedie asante amammerɛ na sɛ yɛgye adesiedie nti ayɛ nyinaa yɛabɔ ntoa abɛtena ha sɛ yɛgye adesiedie ne ayɛ ne fɛfɛɛfɛ na nana yɛde no akɔ akura yɛawada efiara na yɛ nyinaa yɛbɛfiri ha sɛ yɛakɔ yɛ kuro mu nti yɛ nyinaa yɛ nipa baako a asenefoɔ deɛ mpapaa mu biara nim apane se tituobi ka tituobi kyerɛ nana Afia Pokua ɛna nana no mato nsa wɔ nsia do sɛ deɛ bɔfoɔ de ba asase so mɛyɛ no ɔfɔ ne nyinaa ma na wie ɛno na wohwɛ sɛ abusua mpanimfoɔ a samre wɔn firi kofi ase aseniɛ royal abusua mpanimfoɔ abusua pani na ɔba pani ɔno so abaka yɛn nsa ɛwɔ ha ya na ane ti sɛ wɔn sɛ asrewa a ɛnɛ odi dwuma ni kurom no waba nti wɔsom nananom eti ama yɛkɔ ne mpanimfoɔ aka no akɔtwetwe nkɔmɔ yɛkɔ nana kra hɔ na yɛne nana kra ɛtwetwe nkɔmɔ na wɔbɔ mu ɛte sɛ nyame adum wɔ yɛ midi ɛde akyerɛ me amoa Asrewa TV na ɔhwɛ na ɛne ɛyɛ ɔba pani nana Afia Pokua ɛne na yɛde ne firi ɛyɛ fikesie mu ba yɛbɛdeda no na dɔfoɔ abɛhwɛ bie asɛm aseniɛ ba pani nana ɛne Naama deɛ nka wosim sɛ a wabɛtena fa no paa wode so tie yo daase agya mede nana adwo kra me nuane Maame Pokua
Me maame ne maame twenobo a ye nyina te akonya baako peso ye nyina ye funu baako ya te hwe de te ya nse me nua no aka nkyinagu ebu na na eso ti ade nyina behia busua na behia ya ye de bepe me nua no betompam na ebre no so a ya wada so a yakope ne kura bre ese ubusame a esa na tie na ya ba yesusu a se bibisi se ya obapani to se ya omam na ne amane bia ye den na betuma ka chenchima oboso hwe ye na mo so bibia frem enchirima no mo entie mene se me ka sei na wochina bibisi si a me kwa me de me makonya no to sa se de na me ke sa na eto a akola no so won mra no won so ni so na won so won hwa mamle no won fa sa kwa no so ni nya me kwai ayenko mesinko nana adwokra asem asene bapani ana won so sabre waba obeboa ma yakra ne nua achi na yie ne dwumadi bibia na akutimi akoso ha ya Aswa TV me ma me ba akopɛ a ye fero ama yade ya ma me ara pon chama no wa di no na o te say den na go ba me bane Pokua iti Pokua so aka nkyinagu yazesne na ne esi iti yesa me ba na me behwe na me de me ba no tumpam na me kora me ba Aswa ahwefo mo ya ya ma me ade ya on de no no na diduma ya koba ono na ma bibidie ene won so be kan ho ye krom ha bra ye ja oba pani ana Naama Hemaa na Afia Pokua ekwai wo ho ba ye sese obolbo nyame no so akwara ntaba so no mfa medru na be ha mam na na mane se de sitie na bibia so atimi akọ ma me na me so le ta kasa biom Asafo dwumade no ana mo negusu a mo hwe na wo hwe eye numu a ebo ya chi no a obeka se yakofa eye adwunkro bi na de aba da bi eye Naama Hemaa ne wo na wo hwe obapani a wote me sabe nkunsu a ne betwetwe nkoboye oye hima otakonya so mekọ ne nche no no abọ ne konwa din na ede na twetwe mame opum te sei me adom na udibre ene sei me dibra ne se efri mampon ne nkurase nyina me yayukuni na me yayukohima wo mampon ti me yayukohima wo mampon ne nkurase nyina nese mampon ayukufo nyina omo maame a ono fotabraba e ma obia no fusuo ni binom no eno udin na kasa e de sabodi no me abra frempo ma akotobre bretu oba nana abra frempo ma kotobre eye nana no ayukufo ehima ena ye no atwetwe komo nana ye ba ye wan hwe udibre agwa ekosue asema na betuma kan kire atiefo de ahwefo mo hwe ye agura ekosue yi ntima me ba ya man kan hwe wo musu yenim roma na mfire Naama ha ne ye wo me ye to me hwa na me nti ayama mra eda wota panimu firi mu a saa de ne wo mo ye ne betoyi se me nananom ne me soa no no mo adwuma no timba se me so me dem ho gimu na me ye bie ne kwase me se ayi kini bia nim video bia nim ba ne no sum da kama pa mutumi kodi agro ba bi de boa se obi a bibi ato bi woni ya wo frɛ ye nko ade e beba na se wan frɛ ye de a akwam ahwa saa de ye mehwa na agro ni de se ade ya refre eni wowuo ya de ya refre eni wowuo na ye ne nana adwa frempom abra frempoma eye Naama Hemaa ayukufo hima owo mampon nti ayukufo owo mampon enyina no ene ne ekura ehye mampon ase bia no
ono na eda omo anu a sabre yene no etwetwe kume we na amanum kro o se yade a ema refre ade a eya refre ane owo ade a eya refre ane owo anu kro ane na motie nti eye Asra TV ene ye won sem bebrebe ene mo bebrebe ahinta yade ebramo yefri a kro no yade mbefa kro ni mu na wo se ekro no anso bebrebe ba nema bebrebe ewo mu a oso obetumi aba na wode wani aba behwe bie na bibibia so atumi akosa bra ye oba pani na Afia Pokua eye na ye a na yesesi ehu na mi so se wode atwetwe nkomo nyame ya apanifo atitu na ntra ya no muhia na ya na ya no twetwe nkomo na ehu abakosem ene amamre ne amane se de esitie se be ya sanananom kwa nchirimma no so yebetumi anya bi akire ne sa no ntu no yebase ya pani bia ensa beka no bia ne no no atwetwe nkomo dedi ka me kom nsa nifa so ye baba pani ba akoto wo boni din na wa kire de ntia wa obani wapom de sei oye owura na udin ne de sei me de wo sei to ajan na de ntina wa ha anwumre de ebe mre kakra ni ena atudemfo eto yen se yen na Afia Pokua oko ekura ti abusan nyina yetena ase no ene yehunu se ene da ese se yede yen na ebe fie ede no be fie a nyame ya duma ochena ya to aso akopem ya wada ena ebeja yen na kwai kura enu ntini yen nyina abusan na ni ebre a yede ete ha anwumre na wani afi bebre ye nchiriba ya be wo hwe ne me koso a echina ne bia na nyame atom sa afra mu ede na ye ka kire nchirima no na amamne se ye ntoto nase yo nchirima ne de ka kire nse empe mebre de ebeto na no na aboa yen a yen nyina timi anyini yie ewo amamre emu nti ese ebre bia yetimi kasa ekire omo se de be ya omo ntoto amane no ase aye mpanifo no na egusu a na omo twetwe komo tete obi ka tete obi kire na mpanisi se o refill krom hene ahyanso de a dwabo aso ye dan a obeyira ne san nti na Asra TV afa atyo se abrempom na adehia yie ye koho se ya amamre na amane de ye ntonkre se be ya nchirima enso ebenya bi ahwe yenko opani a ono so ewo ho yewi a na ne oba pani a ono so tie adwamu so atwetwe nkomo opani wapom de sei nyame adome ho ye aha ya Asra TV udin ne de sei ya frame kwabla duku odi brand say na dent na wa yentira me wa se me ofa ase na ewuo na sabre ye gya ne kwai nana anchiche no say na esiko ene eye branda ena ye de abrewati aba say na esiko ne kusida bay na beja abrewati akwai free na eko kwasi adwa ukuala ya wada enumre be se no nso mre no ene ye be kwa akokora me ofa ase no aye nana duku ena onso chine kan wo faase ni mpo na sabre oda fami so da amamre ni amane etie no nana no mabetena ase a enchekra ombeje adesedi a yede ebe nana ho adwuma bread ne to mpamama mansa nyina abehwe ebe emu no nti na wahye no nso ama yenko ye ma me fefe otwe na ono a monidi na ehu ne bobra ne dibra wo nana wapom de sei Antidokas na odi na Pokua Pacho na Pokua e mechiriba one di wachi pe we de ya ma mshede mu kafa asan se ade to se ya na ade areho aba na de na betumi akafa na Pokua ho ebra ene ye nyina ye sese ho adofo na janfo ba do jamie yo na Pokua we menu a odi mechiri na se na Pokua tie no me hu se na emi nsinka openipa ankasa oya adoye enti wo adofo bebre oye nipa okwa yeso eni se owo defo a obi kan tirimu dendenden pere kopɛ watimi abefa menu ya sa no nana sisia no ye hwe amamre ne amane a ekoso a ene ye nkwa ya bai ye ntamfa amamre nya adwuma afutu be na ade mamma bunu zanse enche na mo mpanifo ti se mo koye ne yeba na se amamre a menini se ye betuma atena sase susa amamre de e fra na amamre
ti amamre ne amanu ye de ento nhwene wo ya akola na wo kuni mpanimfo ne ye ka kire wo na wuti a bi kura na wajapade bi kura woni mu amamre a eno anse obi hwam afiri wo nsam na nso woni mu amamre a obi entimi nyi mfiri wo nsam nti ye se nkola no wo mu ya asotie maye na wo mu tie amamre nkola ne bi susapa so tembia wo mu pese wo mu bisa ensem bebre nti wo hwese ne nkola anketo ano kola bi anya 5 years wo busa question bebre nkankan kola wo mu teborofo no wo busa question kola na wo dwene ho a wo nti ase kola ni bi nim nyansa pa nti se yeso ya kire wo mo so de aba wo mo brada ati me wo fa kwase ko ne ndo ko ka kire so se wuso kasa tentia onta abab kwasem nti na awe mabu amohwe mo mempanfo na yentie abakwasem na abafo fia chichiri benche beboa ye ede na wo se twere ampon de ama wo mo adofo o mo fia chichiri benche ya o mo ba no me se o twere ampon onyankopon a wotumi ade nyina ye se won ka wo ho no kra wo mo se okore yeta manso enfo mo medru do ade ebeye musuo ni esan de onyankopon won paguma ye tumi bie mfo awurade a obesori atia no asafo yehu a wontwam e ma ye wo Yesu dine mo amen aha aya Aswa TV and other form guso amure eti wodi ane say like share rafa comment ne to ase bibi anko ya na watwe adness so ne aye ne kama e de about now so obetumi abefa ne ya adwuma adehye ne abrempon ye ende oba woni ho ha akra se de ne Naama Hemaa na Afia Pokua na ya se yesu abeduru ha ye bo adwuma na me ka ho ye beto en ko botwetwe ne so ahwefo a mane guso am hwe Aswa se de ka bom ka ye se aye nana Afia Pokua Naama Hemaa na ye enhyehyeye ne siem ena de ya bepia sabre ya bepie ekura na etie na yebekọ na yakohwe de ekoso ewo ho babia na ekọ ahabamba obetena babia odidie bebe sonija ene babia ogina home sede amamre ne amane etie no enti wohwe ya na woso wadi akire na amamre ne amane sede esiye no ya fanisa ede amamo na bibia so atumi akọ enkai aha aya Aswa TV koswa na hwe subscribe na like na fa comment no eto ase Akura na pampa zo akura na ngumboni akura na pampa zo akura na ngumboni akura bi egu na utokura hemi na ngumboni akura bi egu na utokura hazen na ngumboni amehuna mania bedi akwe ehuna mania wo bimiro akura na pampa zo akura na ngumboni akura na pampa zo akura na Akura bi egu na utokura heni akura bi egu na utokura hazen nyonkumbo ni amehuna mania bedi akwe ehuna mania wo bimiro wo brego za brego na je ye wo brego za brego na je ye aye abomre go meze mi goda na yo e wa ba ma me na ma dua na ye si ma bo buwe ehuna mani awo bimiro wo brego za brego na je ye wo brego za brego na je ye aye abomre go meze mi goda na yo e wa bravo me na ma dua na ye si ma bo buwe ehuna mani awo bimiro ye wakwa bebuara wakwa bebuara no nyame o ena mo akuya safwe kwa bebuara ye na mo akuya safwe kwa bebuara wakwa bebuara no Afia Pokua Nelson omo be yin e pa o dia na na se bi onsa o mami Michael no this one
nneɛma no nyina Erase I know I chọ transkaka abusua ba ya mpamocho ya bisa bi yo nanan ma muti paso mo adawro ma mesrɛ mo ani die akasa kakra ya de ya de nti mesrɛ mo ani die akasa kakra sɛnea ya kaneda no amfomfom re wo ho ɛno nti na kwasi broni ɔyɛ pencil ɔde eraser ɛna ɔde tareto sɛnea wotwere na wutia obetimi apepa na ayɛ kama ɛno nti na obroni ɔyɛ ne saa nananom ma yɛ modi hye mu adaroma ma no foma mo mfa nkyɛ me apia megyina ha menyina no bɔne kura mpanimfoɔ si ekurem saa bre yɛ nyinaa yɛtwa hye ha blichie na abɔ yɛmba yɛ maame yɛ nuaba yɛ nana yɛ de nyinaa nana Afia Pokua ɔka nkyerɛ gubra na aduane sigya so ɛnɛ ne bruda yɛde abrewa fira kura yɛde na ba fie amamena ne amane kwa so saa bre nana Afia Pokua ɔba wiase onyame yɛ nadom ɔwɔ anini ne abedie saa bre ɛyɛ ne ma ɛmɛma yerenom ɛmɛkurunom ɔmo na seme me gyina ha amemasi bibi mfa nkyerɛ nananom ɔmo so ɔmo bɔ wura fie ha pɛ asɛm na Afia Pokua di ka kyerɛ ɔmo ane sɛ yɛ yaserefo yɛ chiwade ba ko pɛ na ɔmo bisa asɛnana achiwade na ene deɛ ɔse yɛ chiwade ba ko pɛ ɛne ntitimu ɛno na yɛ chiwade ɛne nti saa bre ne nsenom ɔmo de wɔse ayɛ ɔyɔ ɔmo nyinaa ka ho abom sɛ yɛ funu ba ko mu adeɛ ɛna ɔmo de me abegyina ha sɛ me mɛse bibi fa nkyɛ nananom asenefo nananom asene kodi adɔnten monti firi kumasi amakom
Muna makoko moni anya moya. Na na da ya nyina te yi paso die. Na makopra ko bi ato ya ni a. Ya gi e ho enye. Ya ti ani enye yie. Nananom. Sabre. Monsenom. Omukro mbobra pa. Me de da bia me ka me se obi ase oba wiase na bobra pa. Uwu aye de bobra pa bo ayi ase. Na bobra pa yi, mi bisa wo mo amfa nsu angum. Na mbisa se, ada na mo amfa nsu angum bobra pa won se hwe. Maame. Krowura na da fam no. Na nanom aserefo. Ya se wo yo de hye. Na nanom aserefo wo de hye su a. Ye wo mo ye stadi dware wo mo. Ani nti wo mdo mbobra pa eba. Na mo asere nkumafo nketo no. Se na nanom soma wo mo. Kosa aserefo nsu a ewo asante na amaha na yemfa emegu bobra pa imu na yemfa nware wo mo ase dofo na se de o mo eken. Wo mo wieye o mo afo mo towro kase o mo ase o de be kwa adwa ya kodware o mo afo mo tete ho sapo o mo to nananom Samuko sade shisuo ya yemfa saa sapo yi emfa enware na Afia Pokua no mfa de towro kase empepa ne ho mpo nsuo no modwa ne wi a ne to bete no eno na ode betu nsuo agu ne ho ebema ne ho agu nto nsuo nana mo adaroma ye wie ye no kuta omanka etwade ya wapuduo anka etwade na nanko anka yemfa maha ye nyina ye nim sade na Afia Pokua wo sitifa nanso bia na baabi okoda ye no na bibia ka ne ho nti yanka etwade ya wapuduo mo amobadwa no mo adaroma munya no ho abotre munchinchim anka etwade nyina baabi esefa tabia se oda ye bibia ka ne ho no mfa ensiesie ne ho ema ye wie ni nyina no ye nkuto peche siso mudwa na huro dika no wie na mo hohoro ahuro no a ensu edi akire no ansa na beba no mo ati nkuto peche ya fo na ho na mutu nsu edi akire gu ne ho a ama ne ho agu ntonsuo akire se oyasere ne eba opia na nanom adika ehunu sampa Naama Hemaa na eba no ye de hye na eba no omo se munya ne saa emfama wo mo wie we nyina no ye nyina nim se kane tete no na Afia Pokua na pata na si afikyira hai obekodua so ana ya ne so a ofa ho no akwayi ne burodua wanya bia wasisire ntuma go hata ho no watibi na odekọ ne nyina kanfua ohwa patai mu na se burodua ni ho ntuma go ni ho a emoroba no wadua na fikyira hai na duru ho a na wasam ne baha eno no wode koja ne nan ya bato ya nanan mo saa na ne ye no akwasi burani a waye suatra so computer abafu nti ono de wose burodua entimago ene baha no wakabom waye ne nyina baako wose toilet roll nananom ansa no obekwa adwaye no obekodua so no obi baka se de na Afia Pokua ankwan ne ye de baha enti se eba dabi eye nananom aserefo na ti yipa so nananom ho wodo enti wo ho wodom ba bia mode asene wode hye bia ana wode hye pon bia obeboa ama yakata na nachi no de mode na kwhye no onfa saa baha bi enko ho na okoja ne nan a onya baha ade akọ se de be ya okwa obenya amane pabosu akache de wantimi ama enti enya ne saa emfa maye nananom ye nyina nim se kane tete no anka ye de nim se ye toto asawa ka wakodua so aba obetwe ne sin ye toto asawa ya nya asawa ye so antomago ne atoto ye de atwitwiri ye se ne nyina kanfo ne ye kwafuo mu a ne ye kwatwa ye bode a bode dua ne so yen ne ye de abafie ye bafie a ya betwa na ya boro ne tetete de gebidie atum me na ya cha tia se wo se he wo boro ade abra me dia tum na kaka amaye me se akwasi bro ni su atranti ono de wo se waka ni nyina bom wo se paste pack baako omo de aba brush adaka omo de aba
wɔn se hwɛ na Afia Pokua computer ka ne nyina bom dia yɛmfa ma no ɔmfa ntwitwi ne se ɛnyɛ wɔn nko ampo ɛna be use esan sɛ entempenti obi ba no wɔgya ne paste hɔ wɔgya ne brush hɔ sɛ deɛ bɛyɛ a obi nso benya bi na ate nananom asenefo anim nti ɛna wɔn yɛ ne saa nananom wɔn wie yɛ no wɔn de wɔn nsuo special wɔn de aba na Afia Pokua ɔpɛ kuruwa ɛpaa yɛ de kuta etwitwiri yɛ se wɔn de wɔn kɔɔpo aba ɔti nsuo ya no a na ɔhwie bi na ɔde agum adeɛ kyɛ anɔpa ahɔho a aba ɛbɛda yɛ nkyɛn ama yɛburu dan ebi bɛhuru yɛ anim nsuo no deɛ bɛka na anɔpa mfama wɔn ohuru wɔn anim na wɔn mmoa yɛ yɛn nso ntwa agyaadwo ɛne nyinaa atwa mu no na ofiri mpanimfie ɔyɛ ɔde hyɛ odware wi a ɔtena ne pato so na wafrɛ nkwaraa no ho ana wɔ hɔ yɛdɛm hɔ mesokodua wɔ hɔ metwapia wɔ hɔ twa bi brɛ me mfa ntoma num wɔn de ne nyinaa aba sokodua wɔn de aba twapia wɔn de aba ɛnyɛ ne saa ma no san sɛ ɔte aseɛ no saa na ne yɛyɛ ɛde ma no yɛwie wɔ nyinaa fɛ na Afia Pokua wɔbɛkɔ adwaeɛ na obia yɛkɔdware no yɛkɔyi adwaeɛ yie ne nyinaa ɛne nneɛma a ɛso ababaawa fɛfɛɛfɛ na ɛbɛkɔ adwaeɛ ne kyale wate ɔmo de aba ɔmo sɛ hwɛ yɛase kɔ adwaeɛ a yɛde ne ntoma aba ɔde bɛsi ne mu ntoma a yɛde ba yɛ mi bi sɛ ndi sesi a obiara bɛbɔ ndi akyerɛ me sɛ agye bɔ hyɛn agye bi ama ɔhyɛ da yɛnyame ɔbɔ yɛn ɔno na ɔbɔ hyɛn ma yɛn tete wɔpani bi ne yɛfrɛ no agye na ne yere de agye wa ɔbɛ agye wa kɔ dwa ma so ɛhɔ no ɔkɔhu ntoman wɔse ntoma deɛ mɛtɔ na mene me wura kofra tete wɔne ani awura nom ne fra ntoma ɛnnɛ computer da woroma yɛwura nom tutu gu so a ne yɛ so yɛhyɛ mini ne yɛ saa amammerɛ ɛnsefo yi se ɔmo nsaa amammerɛ da na agyagye nya ntoman na wɔkɔ kɔto da me ɔkɔto wɔware saa da no wankɔ ntɛm wɔtena hɔ ma anim yɛ hwani na abadwafoɔ no asɛm ano ɔmo kaa ne sɛ ɛnɛ agyagye wɔ mma ankyɛ koraa agyagye ɛne ne yere agye wa pie hɔ na ɛhɔ hyerɛn na ɔpanin kɛseɛ no wɔwɔ adwabɔ no ase osii ne tiri ase ɔpagya ne ti na ɔsi agyagye ɔgyee ne so hyɛ mu tintoma ne yɛfrɛ no agye ba hyɛ mu tete hɔ agye ba hyɛ mu no ɛne ne yɛde bɛfrɛ no Afia Pokua na ɔde akɔ adwaeɛ na n'adware wie a wɔyɛ tete hɔ ni ba mo adaworoma na ahweneɛ ɛmaa mmiɛnsa tete hɔ kyɛmetam yɛde aba ɛmfa me maa nana kama akwasi buroni wahwɛ yɛ tam no so ɛna wayɛ bie ɔno deɛ ɔse pintis ne nyinaa yɛde aba yɛde nana brezi aba yɛde nanda aba yɛsrɛ mo monya ne ho abotrɛ na momfa nsiesie ne ho ɛmfa agye ba ahyɛ mu mmɔ nabɔsoɔ ansa na ɔmo ɛbɛpagya no de nato mpa so ɔmo aba abɛpagya nana ɛde no akɔto mpa so kama na sɛdeɛ monse no ɔmo ɛkɛni nana anya ne ntoma no wɔkɔwura adwaeɛ yi wɔn sɛ wɔn bɛto wɔn ase no wɔn hunu sɛ ɔyɛ tete hɔ ni ba ɛne nti nana ɔkra wɔn a ɔsɛ hɛ mo ba mo ntɔ lata sɛ mina mmerɛ me deɛ no nam de dwareɛ na wɔn atɔ wo so wo ba atɔ mo nkyɛ brɛ me na wɔn atɔ wɔanya deɛ yɛahata na wia mu a mesrɛ ɔtɔ pipam deɛ brɛ me na wɔn atɔ ɛne nti wɔn de ne nyinaa bi aba wɔn de alata sɛ mina pipam deɛ ɛne deɛ ɔno aka sɛ yɛahata yɛde amo nkyɛn ba akwasi buroni afa kwa bi so wɔyɛ ne nyinaa bi ɔno deɛ ɔse cake soap ne nyinaa na hyehyɛ ho no ɛyɛ alata sɛ mina ne amo nkye ɛna akwasi buroni wɔayɛ ne saa mo ambɛdware Naama Hemaa mo adaworoma mo nto mo bo ase mo nya ne ho adagye wofa baako otwi kakra fa to hɔ mo ntwitwi saa sɛ mina nyinaa na mo fa enware nana esan sɛ ofiri dodom ɛkɔ dodo kwa obenya amane pabosu aka kyerɛ dodo a edi kan ɛne nti yɛnyɛ ne saa ɛmfa ɛma no yɛwie wɔ nyinaa nana no mo adaworoma akwasi buroni me se wɔsua yɛn ya me ho akyerɛ yɛn ɛnnɛ anka mɛmɛn ebesiri Naama Hemaa ho pɛn saa bere nana no masenefo ɔmo aho ofedua nti ɔmo nsa no ɛbɔ kɔ ɔmo ayɛ nkɔ apɔtɔpɔtɔ ɛna anka mɛmɛn anom bi na yɛde asiri yɛde hyɛ ho pɛ ɛnɛ computer daworoma ɛnwa ni hɔ emire ni hɔ kɔtɔ ho kɔ akyew ɛne nti ebu adafre nkyɛm ɛna nɛ yɛde ebesiri yɛde hyɛ ho pɛ
Kwasibro ni wasafa kwa bi so. Alata semna no. Waye bi nsuo. Amonche no. Waye bi nsuo. Ono de wose liquid soaps. Ni nyina sefu omo de aba. Omo de ataba. Abrewa be kwa adwaye. Omo de kamfa aba. Omo Florida water. Omo se mo amobadware nana no mwada wo nya no ho abotre. Florida water mo hwe ngu na pampam. Ebesa ne ho nyina. Na baka ne nsa na waposa. Nya ne nsam na keka no. Nya ne nsam na hene. Wo srese. Wo tresa asisoi. So yemfom so bia agyamfa nche no. Monto mbo ase. E wo na dwarem ema no. Ye wie we nyina no. Ye de yenku ahodo. Powder ahodo. Spray ahodo. Ye de aba. Ye de nyina e ba be siesie nana. Ani twa mu no. Ye de afi ahodo. Ye de blush ahodo. Ni nyina ahye ho. Nansifo ise. Wo mo ma asofo akukudam. E bompa ye gu afi ni ahwehwe ye de ba yeso. Afi si ye de kana na hima atia. Ni nim de ni nyansa. Odo wo ma nipa. Na yem ye. Ye de che enchirema akafi ha kwa. E wo Yesu din mu. Ani twa mu no. Nana no mwadaroma. Ye de na hwehwe aba. Ahwehwe ya de obi anim se wo hwe mu ahunu wachi. Nana Afia Pokua. Wadaroma. Wo hwe ahwehwe mu anana. Wo be hunu wachi o. Waja busua. Waja ma. Waja nananom. Wonsenom. Adofo na mamman. Ye tini so. Sani ya woti ase. Na bompaye. Udi ma obi ano. Abre. Kotu aso. Bompaye pa. Efama wadofo a. Waja ye chire. Nese die. Ye ka chire wo. Eni. Nananom. Adware achi won fifire o. Se wo dware wie na fifire mfiriwa sabe sa akwadware esansa wonam akwa no entokuro wom a wo dware wie a esese mfifire etim etewo na nsefo ese hwe maami ei adware achi mfifire hu ntowro ene a omde aba no adware achi mfifire onse na Afia Pokua o dware wie a otra no patoso na ogya ne nsu ase ohima a wote akonwa so oni mama mre ontu ne nsu ase da na ne nsem akopagya bre no na watwaki soap wode atoso na wasiri towro na wode hata na nanware nwie hata ne towro saada dabi ohia wosi na ade kama na wode hata wakira no nwotwe bebo na ne pre na etu sani otiase ofa ne sapo ofa ne semna na ofa ne towro no yenya ne sanfama no wakira ne pre no etu no na ne sapo ne bibia na eka no ho na ode ko wo mu wie we nyina no se hwe maami e ye kodware yase dofo ensifo esi hwe ye ba ye no efi okwa ye wura ho na ye yem ahye ade ebentia ye ba ya maami ni wo ye ba ya nana ni wo ye ba ya yasi ni wo ye ba ya nana ni wo ye ba ya nefia yedi ye ankwa ni mai boyujo adieso ye ba ya nefia yedi omso omoba ye fia yedi omo di amamna ni amane ekwaso sedi obi kodware na se a ade echa no pa no wode kete ko no omo nya ne sada ene no mbedwa ne yeden so omo dware omo asedi a amamna ni amane ekwaso na sese omo san kete ene nti omo kuto omo asante kete asante bomo wo mo be shit papa bi yesi aye fro omo sum ye papa bi da so omo se omo a ebe pagya nana edina to mpa so no yamfa ma omo mfa ensiesie empa ne so ansa na edina to so na se de mo nsenom omo eken ye wie we nyina nana no modawo yesi de de to no amfa anto a efiri to wo se wo mo ase ayi wode hye omo so fifiri mpanimfie abusu afani wo ha anaka ne to wadawo wo mo se strada ansempo amahyem akwa nsem abusu afani wadawo chinsa no kon wantere ho ase apa na pampam tu anoai fa bigu fam se bibi kya nananom se nana Afia Pokua ba o omo gya ye church ginapa ma omo efra chichi ni abancheye ebebo aye no yanti kutame yanti jame ye wie ni sa e de ase de piesie
ewo mu be manyame a no moya de hye mo didi e mo ntu ase ene nti abusua pani wadawroma wo yi apaye wi a emema kantinka bi wa ha omna be pagya na Afia Pokua ede na to mpa so be ma ne so ye hye ene odi mensem mfa mo omo ye pagya na Afia Pokua dofo emfa ne ento mpa so kama emfa maye na se de mo nsenom omno omo abusua ebegina ha ne omo kani nananom asrefo ade mo fe na ade so mo ani minim se de omba ye aye mo fe aso mo ani me papa nom me se wanom mo adawroma me gira mo nyina mo anem ma do mo ase aduna eda ase eburu eda ase ahenewa nyame o nhira mo nananom mano asi minim se mo de hye ma no pa ya mo de ache me da mo ase apiaf Hey, Papa. Mama, Magic Bread, and Moshe, our Aswa TV. And they are tossing me a new bra. And I feel for Victoria, and they want to say, Alasabi, Yabadu Naama, the day of fire. And I tossing me a new to say, Abusia, Yadija, Abrawatia, and Ona, Waduswa, and then you say, Nana Pokua, Naama Hemaa, Oyampinsia, Adusia, and so. Nana that Bokum so, and Ra and Abusia, Mamma Mania, added a tomb from one. And then
yɛ to adwumadie no so ɛnɛ na ɛda ɛtɔ so mmienu yɛne adɔfoɔ anka nyinaa no ɛbɛtena ase na yɛkeke nkɔmmɔ na deɛ ɛrekɔ sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ teɛ no yɛma wo so woahu bi na wɔnyɛ bia wodea ne sɛ wobɛsubscribe na walike na no comment no ato aseɛ ɛde ama yɛ ɛberɛ a Nana Afia Pokua na ɛyɛ ɛhyehyɛ kɔsi kyina no yɛne mu na ɛredi dwuma hwɛ yɛ na hyɛ na wo nua so hɔ baabi ɛnya bi hwɛ medin ne kyame amoa yɛne mpanimfoɔ bɛtwetwe nkɔmmɔ aberɛ a atitire ne ane nkyire ba no yɛ no ɔmo atwetwe nkɔmmɔ nyame nhyira sɛ wo hɔ yɛ managers ability bi no so so ada no kakra amaye yɛda mo ase sɛdeɛ nana no ma menya ntie no ahema mpɔmɔ na sabre ɔmɔ ɛba wa bɛkyia yɛbɛgye ɔmo din no ne ɛde obi ani atodwa sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ teɛ no nana no buru hɔ a babia na wapagya ɔmo ba a wapagya ase a wapagya ɔmo sɛdeɛ amammerɛ ne anigyeɛ ɛteɛ no ɛdeɛ ɔte pani ada so ti sabre a ɛyɛ nananom ato sansan ɛba no mebi sɛ ɛyɛ ɔyekɔ hema nana mpɔma ɛne di dɔm anim a ɔmo ɛkyia na ɛbɛfa nananom din baako ne obiara din a ɛfata no ne n'akonnwa a ɔgye so ɛde ama no na berɛ a ɔmɔduru dwom kyɛ deɛ yɛma yɛ nuanom mo ne dwom tata berɛ a nananom ɛkyia
So now would ding and the community at me about Bibia so activity. Don't be bad, more by the China, Sansa Okoya said, possessing Scassin, I have said, any nearby. Prepare Nana Afia Pokua, Naama Hemaa. I say now, Hima Fua. What is so prepared, not to Mr. Santa Mania F. That it will be cut to which day. They were in an only share to be a film. Saturday, 24 sorry. About a call about command and Ahimanum at the moment, Betchia, you know, Aquaba.
Naama Pokua. Yeah, Naama Hemaa. What can any hair by? What a sin and I just made fee. Hello. Nana, just made fee. What my acquire is me, Maha. As I dance a breakfast, the Prumaha, and Naama Hemaa, a crew. See, Nana, am I a friend? I don't know yet. Send it, I beg you. So I'm in to toy. And what said I, you pay it, and I watch it down. And now I have by, and what they did, and I watch it down. The fair. I'm not going to say, yeah, the chairman will catch the say. I will share others. Sir, and rapper, the day that in the free prayer, I be now I had not to pen. And I don't know, the idea child of power. The day and now, I got ready to your buyer no near what catch I said. We saw you a bad penny. Now I saw them and shy here. We free more. And now I am out for and I say bad penny for yeah, for. When you are the idea, what I said, I'm out for. Oh, yeah, now you're the good son. Now you're so. It's a and never come and birthday. Jane and my boy. No catches and net on a pay. You're a good son. Now you'd be so. Set him back and I feel. It's a run. In I what? Not a pay, never hire a car. This you and me. And you phone na one more you free up your so and you crack a say when you now why you has ended, but when you now I say Profonso. The other boy and my yappa. Kabaya Nana as my say, Bappany with him. The Bishia. The young wood son, got a pine. I will be out there who say, why him out yet, grow a rat. And I'm not for say, yeah, go my foot in our man. One was flattered. He didn't see, yeah, no more yet. When he be, I'm poor, I am out for to be our prophet, like I can say, Queen Mothers. Then, yeah, by a union in the time. When he be, yo, Nana Busia Penny. I sent a Busian, said the Nananum, Essia, and the Mamma Pava. Nananum, the Mamma Pava. Namasadi, I had the apple. Nananum at the Tampa. A nibble near a 2 year 4, a 2 year a bra, a came. Nananum, more yama.
Yene nana eka yetri epam ho no. Ebra nana okọ ekura no. Na kyerɛ sɛ ene den ena efiri nra yedi ehia nana ekwan. Ya nyame nchaade. Mo so mo apa nana atum sɛ mo mmra na mo so mo mehwɛ yie no a mo de abefa ya. Ti nana ene nimpanimfo se mo ba ya ye mama kwaba ye mama monio da siem mo apiao no nanam ade bushia asiri si ye ma wo na ya ko ye na ye nana no mo ya ko si ye dia ma ye wie adawo me bushia penye me kwan a o mkwetena ho a ye ba kwanya ko bunsa sa abiachi ye nanam se ni bento mo di kai ko tai da wa se be ba dia da de bunsa na ye bi na popia asefru nana moda uruma sede nananom asi se sabrede pese egoku amunu so enti akwan eda ho de a omuso ebepeje mu na yakubue nana amunu so na omo agunsa Nana, siapa ni se panda ho? Nama so moko he nama ya amani. Oni mama beko. Maya papa beko jami nama ye ni de. Marami die beko. Maya papa beko jami nama ye. Sure. Here go. What do you have to do? Naama Hemaa from Mama.
True.
wiase ne ha nyinaa wagya wɔn nyinaa so de dɔ ɛna aba na aba bɛta akyire ɛna yie akɔso ɛde nsam deɛ wɔba yɛ so no bɔkɔɔ fa ne na abɛtu ɛba bɔ da keka ɛsɛ yɛkɔ na Naama ɛyie ɛduru kwan so ɛna kɔ yɛ ese ne kɔ yɛ ese ɛyɛ saa na ɛda hɔ yɛkɔ nsuo yɛkɔ fom yɛ aba bɛgye nsɛn no wɔyie ɛnyɛ bɔkɔɔ obiara hyehyɛ so wɔde bɛyɛ yɛ aseɛ ano fɛmra ɔyɛ titiriti sɛ wɔpɛ so wɔsɛ yɛyɛ no twene gyina nkyɛn wɔyɛ no ɛnyɛ bɔkɔɔ ɛka ba a yɛsɛ yɛkɔyɛ nana ayie na ɛka aba ebiara yɛbɛka no kwan so ɔsoso ɛgya wɔnim sɛ de wɔbɛhyia ti ebi nti pɛgya mu na gyina kwan so yɛwɔgya ne sika dan mu sɛ wɔde ba wɔmfama wɔwɔka no no wɔmfamra ayɛmaafo yɛaba o yɛbaayɛ a yɛbaa sɛ yɛbaa bikɔ ɛsrɛ wada sɛ yɛbɛ ɛkurakura yɛ mu yɛbɛyɛ muhyio ɛsan wɔto akora mu wɔde bɛba yɛ soɔ wɔde bɛba bɛpira yɛ so wɔde bɛba bɛko na ne yɛ ako so wɔne abusua yi bɛko no wasɛ yɛ yie ne nyinaa yɛbaa sɛ yɛbɛgya wo kwan sɛ yɛn nyinaa yɛbɛkɔ ɛti ato wɔneɛ no na ɛkɔ no na ɛba no nti yɛtumi gya wo nti wo maame na nagya kwan firi ɛnɛ wo kuo kae sɛ ne wodwom kora mɛgyere nneɛma no sɛ bɛdwom monyae na mo nyinaa kɔ na wɔnda baayɛ a ɔbɛyɛ nti ɛne yɛabɛ nyinaa yɛnkwa so ɛsra wo sɛ ne yɛbɛyɛ biara ma no nyɛ nimonyam dɔntɔ ma wo ho ammɔ ɛbɔ ne biara ka yɛ ɛna ntɔkwa ɛsi wɔ yie ase yɛn nyinaa bɛtena ase na nya wo kwae wɔtena yɛmfa yɛ nneɛma bɛgu so na wo nkɔ na sɛ busua abɔka na sɛ obiara abɔka na sɛ woada sɛ sia no biribia de ɛbɛyɛ biada no ɛnyɛ yie ɛdeɛ wɔse wɔyie no ase wɔde ntoantoa ho ɛne nsɛm keka ɛne nneɛma bɛbɛ wɔyie ase ɛmo ayie ɛne wiase aba ɛna ahemaafo obi abɛsinti ahwe aseɛ yɛbɛbɔ odin sɛ Naama Pokua eti na baba bɛhwe aseɛ ogu na Naama Pokua yi ase no mɛyɛ oni biribi de yɛde yɛni o ɛsɛ ya de wakɔdu hɔ no na wani ɛti wo bie na ho nipa bɔne nea ɔso ɔpɛ sɛ ɔbɛha busua anaa ɔbɛha wo mma ama yie ayɛ abɔdwa keka deɛ yɛde yɛni ɔne ɔmfrɛ ne nam nto no fo ana no masena fo asite guru kate fo ho akra de bɛkyerɛ odɔfo wo mu akusua de ba kusua de was yakɔ kama fata ho pa na mo ase te mo de was ayo lo so na me pa te ya sa se no na ye to so a ta ko sti wotena wotena ni kasi no pa
First of all, whatever. Which one is it? And if all the bed now, it's about. Savo, so I'm born by the Vianawako. Let's
Santana, Nana, Sabri Oko Gray. The mama and Mamma, Omoirenum, and Omukunum, Santane, and Sifo, and Omobusia for a Sabu Ebibruha, almost Etiano. Then I said, your day enemy, I can't ye pa. Uncomo baby in trap. And one banra, and now the attend. And it just obeyed me as a Debbie. Nika said, ye Okosoni Nano. Omusaba bon Tibetia, ye Omonsenum, Omukunum, Omukuma for. Maybe be so every pepe yo. But don't double dum Yamishamo. Some more Yanissa. You say a brief semono. I am a bit yama, dear, come on. The Munina see, don't go so. I'm worried I'm watching on a person, I'm called on a peru. I'm got to my best one, Quanante. Among us, I'm going to the American sort of a 4 dead. And I thought we have a 4 year dead way. I don't think that the child. Homophobia dead, no.
ɔne na busua sabre ɔmona ato santia ɔmbɛma nana yako another clan damasi adanya ni aye be you ada shomo na na popia wadanya ni aye be you ada shomo na na ye
brɛ na da ho yi ya wa kyerɛ wodo enso ɛwɔ hɔ akwankogya ɛno soso no ebia o bibi edibeja na nakwai brɛ ɔkɔ akura yi a ɛno soso ɔde ɛba abusua bɛda wase ɛkyɛ ni nyina ne sɛ ade kyerɛdeɛ yɛ hyɛ aseɛ nɛ nsambɔdeɛ yɛ hyɛ aseɛ nɛ sɛne nyame yɛ adom a ɔkyena ɛyɛ ne pɔmpɔnsoɔ no kɛseɛ no ɛno soso yasae ɛde awura hɔ ɛne ti sɛdeɛ abusua ɛseɛ no no na biribi a wowɔ ɛde gya kwae biribi a wowɔ ɛde bɔ nsoa no ɛne ukuada yi ahyɛ aseɛ no ɛde kɔsi ɔkyena anwummere nonsia ɛne ti ada mo ase ɛnim sɛ motie yi ɛde ɔseɛ bɛyɛ ɔyɔ kama ɛne ti yɛtie wɔ awie deɛ na adoafoɔ sɛ ɔmo abrɛ a na yɛma ɛyɛ DJ sister ɔno so atoa so to santi bi bɛkyea a yɛwɔ ha ɔdaworoma ɔtutu mirika abɛyi asotire sɛde bɛyɛ a wobɛhunu no ama ne baabi pa atena yɛda mo ase nyankopɔn nhyira mu Benin Nana Akayensu Abatudu again Nana Kasi Let's say me if you are Miss Johan into Miss Danny Becker Dada Mediasi Yenso Yabedu Hay Yewo na Yade Emamo Yaso Yewunyame Tiade Empaibo Edi Kai Edi Abua Jumedieno Mene Mame Difoba Sadumako na Yabai Ti Yabompai Ya Yame Abashaya Ejuma yedi nyina to etimi ewie peye ti ba bia obi a wada ma si trust ya bonka ya je nkwa yewura Yesu ana pay yeda wase tanse wase ma kire yense ya omu yemfa asedama na wode wa ba wa ema omai den ma busia ne ya gide de ma krudua yinso Trase ele ne ho to so na madom na mobruhu so ebre wie duro no afre ne se omra me home wo wuta anije mu ye kwan a ada se nyina so befa so bi nti de ho asedama o e wa ba wa no pay abusia adofo ne ajamfo nyina ebejam no ye srew no betra apriti obaye mboafo ne gefo Tansi kwetiwa yentimi ye bibia nti anopei ransabe mu ne behwe krudua yi
abusia awerɛhoɔ ahyɛ wɔn ma ɛma ɛne nananom ituankra wɔn sunsum no nipadua akɔne yɛbɛdeɛ nyinaa mu awurade ɛna wɔde wɔyɛ nkonimdeɛ bɛba esiesie wɔ ekyerɛ wɔn werɛ ɛhyɛ wɔn den wɔn afra kyikyi nam afidie mu wɔnam anamo mu owura yɛsrɛw ehunu yɛ anka sia no ayɛ wɔ yesu din mu ɔkɔ afɔnkɔ ɔba afɔmbra nneɛma nyinaa nyɛ tɔɔtee nyɛ nkonimdie ewie ansa ɛne nɛnɛn mu awurade wie wɔn mɛn ekura yɛ mu sɛ obi ho ɛma asɛm so yɛ wɔ nyinaa de hyɛ wɔn ho animonyam a awurade bɛkɔ so ada wase ɛyɛ bɛdie yɛbɛnom esunum mu ɛma ɔhaw bi ma mmirikatuo asi ne nyinaa no wɔn asomdwe ne wɔn atena wei ne yɛsrɛ busa na wɔyɛ ma yɛ a bɛkɔ so ada wase na ɔbɛyi wakoa na mɛsrɛ wa ne sɛ wɔn abusua mmɔbɔ wɔn mɛn mmɔbɔ esiesie wɔ kyekyere wɔn werɛ ɛhyɛ wɔn den ɛbrɛ din mu bra wɔafa sɛ boafoɔ ne gyefoɔ ewia a enyam hyɛ ne ase da ama wɔyɛ obusa wei wɔ yesu kristo din mu amen. Ɛte sɛ yɛda n'ase ɔne maame dinfo nyame ehyira wɔn mo kama ɛnipa no egu so ɛba santen no ɛba abɛkyia ɛno nti sɛ biribiara ne ho birim deɛ a na dide sɛdeɛ abusua ka no busuapɛnyɛ ɔte adwam abɛsɛlɛ na aduru ha a ɔdo soso ɔde nsa to nsa yam no maame sara ɔduru ha ɔdɔpɛ yi a ɔde nsa to nsa yam yɛgye nim sɛ ɛdini no ani di dwumadie no tena ehu sɛ ɔsoso ɔba bɛbɔ dwumadie no san sɛ ɛnɛ deɛ ɔbɛsɛ kyɛne n'akyi akɔ aba ɛnkyɛ ɔbɛba ti saa fena ɛyɛ yɛ maame ani wa mo so nyina mpɔn ɔmo so adu ha ɔmo ba bɛkyia nyina mpɔn yɛ maame ani wa ne onuanom ɔmɛma nsamo ɔsoso yɛ maame akɔ aba. Me fasa akwanya so ma papa no bi so anom na yɛdɔfo nyinaa yɛakɔ ae mo ba ɛnu ade ne deɛ mada wo ma mo fa nkyɛme na mada wo mɛsom na nea wo ba bi asom na de fie no e ba bɛsom papa dona kuma nim na beba ba som de nkunan me bere gufie yɛ no boka hire ae na so ade nyinaa bra na bibia nkɔ so ayɛ ade ɛde ti abusua atena se ɛna yɛ atena se yɛte ha ne tena pa nyame sa de nkwankyɛ yɛ akɔtena ne kɛse paa hello ae ɛno nso so ɛwɔ so ɛkama amen metie o ae opre ya so odi papa so na moto cross wa boni dwa mantwi a wonua pa na de ne tanduduwe opre ya so odi papa so na moto cross wa boni dwa mantwi a wonua pa na de ne tanduduwe tanta die ura isoso unya bribi a mesiri pabini tanta die ura isoso unya bribi a mesiri pabini tanta die ura isoso akokori die tuo tanta die ura isoso unya bribi a mesiri pabini tanta die ura isoso ikakori ni ka ura isio tanta die ura isoso pia ajama fue se utiri mu ade se wo ye mu onworo onko ba ko fa ku tua mu aku sobro tua ba pa owo na ni krakra kwa brafo nti ahwaro no onu awu dado no na mo fa nkoto no wo fi odo amronto da amne na nadware o wi ayire mu obre o wi afia kanta na se wakasa no ase ho fue se utiri mo de se o ye mo onyo akoba ko fa ko tua mo akun sobro tua ba pa owo na ni krakra kwa brafo nti amoano no wonu awu no ana na awu dado no na mo fa nkoto no o fi odo abronto da amne na nadware o bi ayire wo obre o wi afia kanta na naso wakasa no ase ho Pia
so ebe chance kama Obi tibiri mwe ya hiya o. Oba hima therefore ba o. Obi tibiri mwe ya hiya o. Oba hima therefore ba o. Obi obe ya na wa hiya bi tibiri mwe ya mena mo kronto. Ye onu a aye. Anapokuya ni mo nyamforo no. Obi obe ya na wa hiya bi tibiri mwe ya mena mo kronto. Santini guso etia. Ye onu a aye. Oba hima therefore ba no. Obi obe ya na wa hiya bi tibiri mwe ya mena mo kronto. Ye no obe pejani ano obe pejani kuma dio si abo sese. Obi tibiri mwe ya hiya o. Ye no obe pejani ano obe pejani kuma dio si abo sese. Obi tibiri mwe ya hiya o. Oba hima therefore ba o. Obi obe ya na wa hiya bi tibiri mwe ya mena mo kronto. Pia Mami nyamisha odo gabe bo do sane ye odo bebe bia manatena dada mo sepa ati gusu esabode e wo ha etimibo esabode Wadi
omode adura entia odo kroye omobeche abusuano temo ho mo a Israel Hope in Christ asem asafo enye nim se kesese santene no enka wari ye pa na ena eye ukwade enye nim se asante mampon ebile mu na ja ye ko kikemu ape bibi kakra abedie munyina ewa ha tisa ukwa uyishi yame de mo bedu na mo chaye ya yese be kan se sade abusua dia tudwa ye bekusoa aka esa se ekusoa ye kan e bi ko ne bi ba enti o ha na se ene ya obokobe e ma no boda woro ma mo pede mo mo enchenti eja edupa nsemo ntumi amfunwi oha na se ene ya kwanto bi de wanim okira so ntumi ba esa bode de ya hyase eye no ya hyase ene ya kwadai ene tin sabode de ode ba no abena so na abusua so se de oyi bi ma no ho aseda nsabeka de amaye tebra nana ade mumere sabi deni etakokoso nana boku brafo nana so tiedem esana nana ma enuafo no sana kofiase asere busu opanyi they say ane ne ba panyi omoso ewa ha sanse enwie ya omoso enkoye abode dadem ne ho etriya ya ninkum asena busu opanyi nana etojan ono oba panyi omoso so ewa ha ya wunyina abusua no ya kabom adofo no nyina so ewa ha oboboa mo ya de papa finra mo anda ene ya wa ha besa to so akopem mo kina sana aye asafo nyina so eboa amadumedie no akoso ana ehu ze tv esensem ho da ho ye nyina no etwabem asrewa tv akode o ma kwadre adwuma yi mu papa asrewa tv na ba ndam ya che ade o tv akoso nyina akode nyina mu fikroma omune nam baby pia ediduma kuma se enkrama po ehin yabe na adom na mama yi omu fikroma we chese na nakwa ekura eniama eposo tebra ehyan na ama sindira ha na ebikasai achebe na yenya ina be o me ma me okye kira patase ono so owa ha PPS sansa ne bana da form nyina so so ba be bo di medie no ama bibia so akoso se ewrade ebeboa ama prepare you wo me yadi nyina be ko wie ya ya tiati ngaboni bia ede boss DJ Golf I'm a boss Kofiase agree when it say ura babia nana edeya e just ura Doteyie kesi mu pa achire bi su apramre su ejata enoma DJ Golf
frate. Oh. Oto wania. Na popia ni o. Yo believe nana. So frate. No. Asabuja, ema muto ko famu kafra. Makafra. Priyango. Otumenta sekwa. Samikura. Ina furu koma. Na furu koma ko tobe. Nana. Etumanda. Okumo wano. Someone shishaya. Ejiche masi. Apo kubra fo. Why do? Mr. Coast. Nyakeka ade ama ama na ife kama na otena nso dwumadie no koswa dinansa kwantuo no eno ate baako kamienu eguso neso kora yekoya dum kakra akasima bese ensia bia ma no nkora boy na chese oya chiwi akora oya didi sa ntie kwa no enche na yeko sanete edemo se yo sede na Naama Hemaa fo akoya mamre ne amane na omobie kwai na no abie kwai de adofo a mo fra chichine benche ba ye betime akọ na ya ba ko hwe ba pani na Afia Pokua ana no madaroma asro TV na ye di dumai e wa ha yi ya ko ba bia no a ye yi ho kire ye di no asro wa ya bo aketo bi ba du ba di no so sna so said it no du ba di wotia no watena sie amanfo so hwe obo entimi amo no ne so hwe bi ewia ni achichira kwoto abafu ntitakese no so di amon senchima esubenya bi ahwe e ba di share yes say ya titu ni ani nchebe no motwe kobo se branch kwa na pepo pia na Hemaa no na ene bi atwetwe kobo sebe ya na nanu kase mo no se bi ho a okan ya pese nchirima so tibi nyina no onyan ba bia se asro tibi achi afri Naama haya de fe na ye ba som no ade wo mo se ahinsa na wo ana be butu ko bia se Naama ha akonya aba se enne ya na Hemaa da hoyi akra bia na dida ho a opese wo se adwuma ye we nyina kata sem nyina so ye dika ho o de ba ye ne ka pede mu mra mu oten ye be hihya ma no so betime asu adwuma te na mamai we ye dia tu wonim na akonya yeso ye de ma kroma no se de ye bo akobia se ayete oboan no obo ho no sa ne pese boy kroma ye nye kapre ne mum emra mu oten ye be hihya ma no so betime asu adwuma no etu bi akira kwaya ma me hega ana ehyan obi bia be ana be kon ho na ma bia no usabe kan dia be dwuma no e de ama pepe enche kra be pa pia na nanom Hemaa fo mbae ne no mo twetwe komo menim se kamera ne betumi ato obi aso na nanom adaro ma na mo sponsor wo ne mo twetwe komo ye tia ye wa ha ene amambe ne amane a aka e wo se ye de dja ye ya brewa tia e kwai ndi a chede so e sa bon so table no wa ha bia na wo ko na wa podie na ya bodi kama na bibi aso chi akọ yani ehye eneme ne che na edi dwuma no ha we are the branch makata we branch ma na sia church o so bibi aso chi so bi ba na we na chire na chire pepe na pedifo aman baby action je okay eti yetu aso na ya kawo se ana Afia Pokua Naama Hemaa ai na ya se de to sumi no opei e de jina buya na Naama Hemaa pepeko oba be ya mamre ni amane aba ye jina ye hu be bi o ha ye hu bi da we e ke o se ka ye na ka ye kra no aye ba no se na o ne ye hwe de eko ta se panisi se
refuse come here to pay. Gabas no tire. And I shall say, no one. We send it to the Indian or as what to be the Atua. We at the hope to say we are the best thing. Then she back and so at the be actually. There were her and someone with the bar now. Actually, come on. At the amount we are now all called. Sandy. Or no, let me Kunyani. Yo, I prefer Mugusu Moshe, said the Kai, Amamunian, say, ya bought a pia, Naama Hemaa, or Mubesti, a year, Mampo, Hemaa, Nana, Dufie, and you know, Mubako, Como, Nadian Chia, or Mohana, Yama Mia, Odi, a new moon, I Becca say, or ya Chame. Yabekwa nchano aboni di nana na konwa otesono wa ma obi bia hu na oso wo hu dia eko na dia eba na amamna ni amane dwumadi a eko so na Afia Pokua yi ase wa sante na ama no oso watimi ahu bi yanko ye nana pani oba fefe oyima fefe na mame nana tarwa abebio nana Mampo Hemaa chiame piao ana sabre yene no ebe twetwe nkomo no nana tanwa abebio Mampo Hemaa chiame ene ene be ko nana what pom to say ba to mi wura me hoye nana ade na de wo ha anopai o de wa se ne nana Pokua oye na maba pani ya kuro ya ye wo mu eye Mampo Hemaa kuro Ayema for so yasum Mampo Hemaa said ahemfo asum na asebre no ye nyina aka bom akosum da asebre no ona nikuro Hemaa wadi na si nikuro na no wa free mu enunti na asuma yesa yemra ayemegu nsa ayemie ne nadeso enu eti na hunu ye ni ta kokoso nana amamre ani amane efe asantemam ha and then Crom away at Mamra Crane, or more ready now back catch Romo. Say, young Sanko Potty at Impono. Now, M1 into me one Mamma and I said, this is here. Say, no. Said, yeah, two Mamma and Aquino. Ya dear had Jenny. And then I'm there to your cry, I say, one for not to dear with you, or dear, Jacobuno. I'm out for. Any abre ahemfo ane ahema afo ukuda momo nyina ya ani abre ya tutuni tede wufumu ene yare ene eduro na braye ya sakomwa eye pa ya Mampo de ya mamra ne de diso pa na momo no bomo no o ka asemi na me pese ntirima ya twintirima adwene siso o se Mampo Hemaa na no kro ni na da sipren to me makrom a ehun abakwasem kakra ne say ya da toy ya na me suro ene bo ni abosun bebre e wo krom ase said na Mampo Hemaa akrofo so da sipren be dia konwa this wo ko akrofo so as okọ dura ho dura na okọ akrofo so na ho de be so asa na ye ba ya no aye da sebre ekuro to ba ya no a ono ma me no ba ya no odo ma me e be hwe aha abo na se a odi be hwe e se bi penifo se ya fa enam ma akola ne atete ho sade da bi enunti ne kuro no emu biribia akwa esa kwa wa ma me ho na okasa twidi wansa wonu wamra ha obaba be hu se bo ya se ye we se se me mu obi do asese me obi ye we se ye enunti ena ohuru so ma me de won ha o ma me do ma me be he bo ya se do ma so de ha ma me de a ibe so be tu nan e de se a abe twidi ambanana atia se edi krono ma Hemaa the man when I make a son or Yakola by ya said nti oye se kron one them but me ba same as we me cross and show na da one and make room I say eti kron dey obi
obian me say ahemfie no tete abakọ sɛ obian sɛ ɛwɔ na naja kwa di fie ɛyɛ yɛ man pɔhema ani yɛ kyerɛ ba yɛ no wɔhwɛ so ana so ba yɛ ne dia yɛ nyinaa da yɛ tirim sɛ kuori da se brɛ etimi ma ha ɛmɛ gimu bɔɔde ana mu mɛko ɛsɛ de tirim nana tanwa abebio man pɔhema chiame ɛna egusu ɛna no twetwe nkɔmɔ no nana mo ya mamre di kai akobie so amadofo betumi akɔhwɛ ɛdeɛ na hema bɛyɛ biem kolisi besie yɛ maame ɔbapani nana Pokua yɛ bɛyɛ biem mo de ɛne sɛ wɔn ma bɛse da ase brɛ ɛne wɔ maame tinyame pa wɔkyena anapa yɛde da ase brɛ ne ba sɛ ebonsu ɛne wɔn no ne nneɛma ɛbɛba yɛde aba bɛkyerɛ dwom obiara bɛkyerɛ ne deɛ na ɔno wɔn mo deɛ ne bɛtwa toɔ to wɔn mo mmienu twa akyerɛ wɔn mo deɛ a ɛnyɛ to wɔn mo deɛ de yɛkyerɛ a yɛmfɛ nkosi wɔ ɛwɔ yɛ ahemafo ne ahemfo no wɔ na wɔn mo de wɔn nneɛma nyina gu so a yɛde da ase brɛ ɛne wɔ maame ɛntema akɔgu so saa na yɛkora yɛwɔ bi a yɛtumi akyerɛ nkyerɛ wɔn mo deɛ a yɛtumi nkyerɛ yɛ deɛ ama ne yɛkwa so yɛhu sɛ ɔhene bi tɔ a ahemfo a ɔmo ne ne di dwuma no esuae kyerɛ ahemafo mbɛyɛ bi saa me yɛahwɛ anaa yɛbɛfa to ayi mu a yɛbɛkɔ hɔ akɔsua yɛakyerɛ no nyame pa wɔkyena papa nana tanwa abebio man pɔhema chiame ɛne ɛno no ɛtwetwe nkɔbɔ no yɛgu so a ahemafo no dɔɔso yɛno ɔmo bɛkasa ne yɛhu ebia bɔbrɛ a wɔwɔ man pɔhema fie na atumi aboa na so watumi ahu no hunu a wɔnse ne sɛ ɔyɛ akoa bi kwa ɔyɛ de seɛ queen mothers ɛne ɛno ɔmo ahyia wɔ anana na menhyira me da ase ɔyɛmaanakyea me miɛnsa ne bae okay yɛbɛtiɛ no yɛ miɛnsa ɛsa soɔ no miɛnsa nyinaa yɛ mampɔn Sabre aya na natanwa abebio aye mampon hima chiame na chiame a okam won ba na wudin di say na siedua wudi bre wo mampon hima fie ni say hima chiame no na nyame nhira tana wusu wudi ni di say chiame chiame adoma ana wudi bre chiame dana nyame nhira onyamo kese mo bompa no mo akaye sebe ye benya nkwatente na mamna nya amane no ye nyina ya tumi ahwe bie yanko na wada ma ho te sei wapo mu te sei udin te sei na Afia Pokua di brebe na ukra won mampon hema fie me ne ba pani oba pani na me onyo kese pa nana wo te sei hema fefe udin te sei Nana Posua otoso miensa. Nana Posua otoso miensa. Wada ba pani. Nana mo akwa na mi nshira onyo kete saa. Nana wada ro ma wudin di say. Ede nana asiedu wa besiase. Besiase ba pani. Nana nyami nshira no ye mo akwa ba nso. Nana asiedu wa besiase ba pani ana no egusu a ye twe enkomo no. Eti ye ko na no mo aka no omo abo omudi na omudi bre atu edwa na bibia so timi akonkane wo kofiase ono so eleti enchen ye ko na no ahemba no mo a omo free mampo ba ye oboni din no waka ne dibra ono so kura mu wo mampo hema efie na wapom te say na wada ma wodi ni te say ba cho me de oba pani abna adoma dibra ewo mampo hema fie ni say e ba cho me na mampo hema papa hema the papa hema me say mampo municipal nyina ekwo na hema na mi nhira na onye mo kase sa na onkomo ni dwa no na onye ma fa wada ma wo te say Pacho me hoye. Me di ne chamia mu ana o se fro say. E frɛ me Nana Kwadu yi adom. Nana Kwadu yi adom akonwa a wote so ana dibrebe na wo mampo hema efie. Me pacho me ye nwase ba pani. Nwase ba pani nana ana ene no atwetwe nko na wada ma we de ye be ye mu prindo kakra na ya fa ha. Nana wapom te say. Na wudi ni say. Ye frɛ me Nana Pokua. Nana Pokua, adisi Pokua. Nana
na akonnwa bɛn ana dibre bɛn na wo Mampo Hemaa himfie me pacho me ya Nana Hwidiem Hemaa Chiame Nana Hwidiem Hemaa na Chiame Nana nyame o hira no onyo kese Nana wapom te say mbacho bebo di na dibra wudi wo Mampo Hemaa efie na wakama afefo so atie me pacho me ya Mampo akrofo so Hemaa na Chiame Mampo akrofo so Hemaa na Chiame Nana nyame cho ya Mampo akwaba Oi ma fefe no pom te say Pacho udin te say Pacho me din Nana mo ni ma dede toto me yensa Di bebe na wo ye edi wo Mampo Hemaa efie me pacho me nkasa bebre mi si apatam enti me pese me ka bibia ma no befo enti Nana eda so nyame enshira onye oke Naama Hemaa wapom te say aha ya asre wa TV adofo hell udin ani dibra udi wo Mampo Hemaa fie Matose udin ani dibra udi wo Mampo Hemaa fie midindi Nana Mponsa Bema midindi Hemaa wo amfanti also enam say free Mampo kubeta na kwatiti kuro nti no isate Mampo Hemaa anamas Nana Hemaa akwa ba nyame onhira no kese Yegusua Asrewa TV na wani gusua uhwe yede so egusua ne Naama Hemaa omu free Mampo Hemaa efie eba ye Queen Mothers of Mampo ene eno omu gusua ye twetwe nkomo no Nana wapom te say nyame adom ede nyame ase se wode wo kwa ache Nana wudin yankasa te say Nana Foliwa Amanfo Foliwa Amanfo Foliwa papa bi Yonso Hemaa Nana the piao emo akwaba na yenko ya mama ba pani Nana wapom te say ene ka ba bia wanyina drei a hunam ba wo so ba be som abeja wo nua kwai wudi yankasa te say Nana Danchi na konya be ana dibre be na wudi wo Mampo Hemaa fie me din wo mi fie o free ba penini mo anka ne dia ka ya ba kuma anso ja na emo akwa wa nyame nhira mugusu amo hwe se da mamra ne amane etie no yele nananom ana etwetwe komoyi Nana wapom te say Dad no mo pai bo me ho ye Nana wudian te say Nana kwa dunya kwa otosu mienu emprem nso ase Hemaa no Nana kradu yi adom otosu mienu emprem nso ase Hemaa ena ye no twetwe komoyi Nana Afia Pokua na yiyo ni siemu nti ena nananom aba omodi omoni bonyam bete kira bebo abusua ame akro omunua no echi kra Nana ye da se nyame onyo kese Nana Afia Pokua Nana wuni nyame nko o papa ye a wo ye Nana sam to me na ne nyako papa sunji asempere Hemaa Nana wan yimi ama di Nana se wukunu wu ye di wachi no ko ye Nana akoyare ye Nana nwanto ne da ada me kwoto Nana ka chwoti na me wera ho Nana ntimi ankasa eni ya ni nkomo bia Nana Afia Pokua sasa ma do manya Nana ya me fa nko sabani bia na ya asasi so Nana no fa ye konwa wosom no Nana fa nko Nana Abraham so Nana Afia Pokua o fa nko to ni beko da tse ba ne esi ayo apa ye nyinya dida ye sada Nana kuse na me fa nko Nana kradu ya do tosu mienu empim so ase Hemaa ena ye no etwetwe enkoboro yenko Nana otosu ho na ye hu Nana ebobre na Nana wapom te say ame adumo Naama Hemaa mo ya de mane ye fe Nana udin te say Pachom de necha Nana wadawro man dibre be na udi wo Mampo Hemaa fie me ye entoto ye Hemaa Nana Mampo Hemaa ntoto ye Hemaa Nana nyame nsha no onyo kese pa Nana aha ya Asrewa TV adofo hwe udi ani dibra udi wo Mampo Hemaa fie Medi di ka kire badu me ya pa Hemaa chia me Hemaa acha me Hemaa me wa pa da me ba ye Nana Pokua meto no ho no mu Nana no efa me se ne ba bibia oni me di hu nkomo nti ye se ya me se Nyankopon ma ne trabe apa
na onka no ho na ekwaya a wo ko nani da mo ase eye Nana Afia Hemaa ne chiame hene ana yene no etwetwe enkomo no wode Nana ka chire badu ana yene no etwetwe enkomo no de be fra to bia be ma wo so wo hu bi Nana no muguso oba no yene no mo be twetwe enkomo mi din ne chiame amoa atachirafo a omo Naama primary and GHS omo panifo headmasters no edu omo and sabi Robertia Abusia atachirafo a omo ha omo batise oba panyi adabe so share ne amamne ne amane kwa so na se omo ba na omo ba Robertia Abusia no Ita boy Makaba.
Semuni. Oh, we are some other country or Bama to Antman Crania. Oh, we are some other country or Bama to Crania. Now, Miss, we are some other country and Petrio and to me crafty. Oh, we are some other country. Only Petia went to Yan Crafia. Both a Bama be to Quania. Oh, cry. So we are country by dear. Both or Basubaco baby, or cry. So we're too nuntro. I'm so we're some other country or battle continent crafty. Oh, we are some other country. Oh, battle went to Yan crying. I'm so we're some other country, only Petro and Mancra will be. Oh, we are some other country. Only Petia went to Yancrobia, Woodsia. But all the beauty by Mamma Pana, why? Oh, Bama, we are fun with it. Why? Bama, who go for one water, Miss Walcasani, be. Mumla.
Nanum, Padaruma, Manasona, which is a catra. A year is a walk or the year. Chebois, Indian Pompa, and then another bois and the Bico. Tinana people here on that way, able for sick. I can't any ring of Buba and a more emotion. As soon as I walk away, you know. Say, what past Lumina, near Pusiano. $300 cities. Yenye, na Yampusuma Hua. More about a Sunday, Prague. The job up any apply. Everything that's the phone no more tree. Na yapa dance. Sabi twice. What is Samobaya? Oba benche at the amount come on. Betty, Polina, 8 canoe, I asked what chili. And I know Naama Hemaa for Madama, and one did you man. The Saudi Badia, and then you call. Partially to be able to be able to suffer, Papa, you bought it up. It's not a question. So, you may be a so. Don't watch she. I want to be a man and so it could be a bride. To be a Koswahadia, Sadi Human. If you go here, Namaha, you be indeed Aswa TV, which may be about a be there such thing. I don't see what I said over. Namun dia na action pe dia mo. Ba ko pe na be abi ni na dan chemu en fa so sa pe ya ha. Wo sia. Ele ne ba. Ele ko se apani aba eniane. Wa da wo ma. Na ma ko ma si e ba. E be ye bia dishina nemo. Yes, I'm going to pack. And then we are, and says I am popping sadness. You know, I will put up at the chair. The never should be out here. But I will not. Then they say, the mother, why are they a crowd? A mother, 100, and I have to say, and the woman in your hour, one in me, the players in the pool. Big I see what I want, and I am fine. The same. I want to find out about what to say. That's me. Come by a one any, but if you are myself, I'm so much training. Then what is so in program? Go on my head. I may have me about. I have a call that day. But I will not say a fight the heart. I have not self and I have called Yapo. I am never found a plan. Give me. I must be for that will find the heart. But I will stand and say yes. That's the group. That's the problem. That's the Naama. That's what I hear. Say, what the airport and I know. And I miss the pot and I go for you with my but 85 at one, so I had anyway, a grab beautiful. Tanam Chanwa Abibio. Emma Hemaa Chami. No, but the day I did your part. Come on.
Asamba
Shuni, Honam Wawa. We shall penny brefo. Dear, a lot of Fobayagan of one, yay. Yes, don't see a bar, Nasa Massa. I'm